Love Driven Ministry. Ose osum adwuma a odo na ekanyan. Abusiafo na woche asan abeto ibion ede asde mu odani ebema twedi ampon yankopon se na dom na bonefo atise wode yenkwa ache na wasan de abedi ehyemu ase. Kote mu nyinara se ne de bia ye no ye hwe first and second Corinthians Korinto fo mu medikan na afi ne toso mienu ye no ya siano mako emotwe na watwi mu se no hwe ne toso enkrono so hwe adusua na tifi asema ose osum adwuma a odo na ekanyan etwe ho abasisia. WhatsApp or email or never but dear titles are no man. We share Timothy, or in a Kasai, or in the Pomo. Sometimes only by face to face, I want to join in the Bible. Menam Kwamboni Visu and a year. And that is something that Paul accepts. And Capo to say, Meko, Nasa Meka, some no one tells you, me and my day, much rich. Amanda share for adofo no mo amohwe no mo amutie nyina ebesan amamo akwaba sonko kwan so na afenso ye de asidasron konso e de amamo se de birada mo de mafidie e de to London Ghana menda kwanefo sabasku e na fe trosemu empensempensemu manya aboafo sonko ha sa akote mo adisen na etoso enkun omo beboa na de mu empensempensemu e de abremo ansa na meba be yi omo e de achem no me enkutie enum enfri senge manfo homra sisia. So
yɛda yɛnuanom sɛnge manfo ase enwuma a ɔmode adi yɛn adisua animo ade amaye mewie ne saa ne na mede mechi ɛbɛhwɛ efiase na busiafo wɔ menkyɛn ha sei no mayi ɔmode akyerɛ mo na afei ewie a yɛhwɛ yɛn adisua no balansa no ma memfa aside mu ɔde nso mfama 3ABN Ghana TV na afei Hope TV Ghana sa adwuma komini ɛfa saa adwumade eyi kyerɛ andasama nyara sa wutie wo hwɛ na afei wo mmoa bi apɛ sɛ ɔde boa saa adwuma ko ya sanse TV adwuma afa ato ɔmo so no ne ɔmo ya ne sɛ ɔmo bo onyankopɔn ansɛm ho dawuro nko a nam saa yɛ nti ankrankra yi ntoboa kakra de mo ɔmo mfidie mu ti sɛ wo hwɛ wutie na sɛ wo mmoa bi apɛ sɛ ɔde boa ɔmo a hwɛ mfoni nani ɔmo namba egusufa na frɛ obi baje so na Africa krabi abetumi de abomu and then the first time on so I'll show you YouTube so I make confirm myself be subscribe to channel no we are na fe do nsan so mi adoma so e say yes video ya won so wonsa e be kam won saka bia na won so awo so e de akwakoma abusiafo me wie ni sa de na efe mehwe efiase na abusiafo o menchi ase me yom de akyere mo afi wi a ya hwe adusiato so enkron no media musomfo Bismarck mensa and ye wo adom mesa e wo da kwako kire e ka me ho wa se boni kire e mo akwa ba yeah yeah that's it pass my yensa e di amayen e tunsa fro watimi e di odo abo odomu na afi nso no sister Agnes Tetenso na e ka no hono sister age e mo akwa ba sister age me da se tunsa fro watimi aba na afi Junior Penny Joseph Kwachi and then so nyankopon aye na dom ababe pie enchem se Kwachi dem se and then the first time aye ne eye sa dwumadie yi ti yani asopa se ye tonsa frɛ no so one opportunity na wode odo abodo mu na se yemfa disian fambre enti duru ho a mo bete Kwachi nso nene me botra na me ko elder Hansen Asamoah dance dey say na munyina munim no ye na tifi ase de biarada dance e mo akwaba yeah menia that's say ye tunsa fro watimi aba ma wie ni saa de ande na ye bekate ni mama opani kire abompaye e de amaye ni mompaye enyankopon ni ewrade ye dawase se don hwiri mu wasade ya behie ha se me pense munse mu ni mfa ngu ahoma trofo so se de be ya afoforo so beti wasem enye ye nyansa o enye yenim de enye ya hoden na mom nam ho kronkron tumi nti ma de ye badwundwune ho yi enya de a ebeso wani na atwe akra aba wonche kan ebadwafo yi ho de hyira ye wo Christus de mo nti amen Yo mesan adamasi biona afin so masa mamo akwaba se na ye disua na ye hwe no 1st and 2nd Corinthians na ye hwe no sa akotai mu nyara ye dikan ye disua no mako enwotwe na adusua no ye de to so enkron hwe afi na ye ba be wura 2nd Corinthians no mu first no aya bepim 8 no na adusua we no e de ewura 2nd Corinthians na oche last week adusua na ye hwe the power of Christ resurrection na fi achinye bi krompo abaso nipa wu a ontimi ensore ntine was say Paul make his point ne clear o cheche Korontofo no asafo no mu no mutumi a wo Yesu Kristo no tumi no cheche se nka Yesu Kristo wu ye na wansore a ene nka menu ne atia krompo ye te akwa emfa so bia enyi ntine so fa Yesu Kristo no wu no ene sore ne tumi a wo ene senya tumi a reconcile ene onyankopon no so de cheche Korontofo no mo adwenye o mo ntanta se onipa wu a wontimi nsore ene ade se ne no mo adwenye no se nti Paul sees that moment ema ode cheche omoma sadusua no na nokwasem ne yadusua yanso yebitia asua bibipa afrimo na enede no also love driven ministry ye hwe Paul na afi odosro nkwa no wo ma asafo ano atete nti bra ofa mu pumu na okoda pumu apoase ye twani mpre onu ankasa ye di adansi krumu editia ne ye de ne tu afiase ye bono jiufo yi na ma gentafo yi na ma chesen be pray na to no in fact o hwe ne to Paul na nanka so de nyankopɔ adwuma ne to na so say oda owo ma na safunti oye nkoden ema ebommodia se afedie obeka onyankopɔn asem e de achirom ti despite all this no
na owodo sonko de makoronto asafo no na afi nso nsɛmbebre nso na ekoso efa ono ankasa no dwumadie ho na wo se oyi ne ho ano se na ebeye be ma na dwuma na wo ye no ebetimi asi pi na afi nso emu anso ahyekena enti yebehwe bra Paul bra nyina so odo sonko onyama koronto asafo ne nsafo ahodo a watete edie na boa no motimi nya sa odo no inspired se wakosa ahoyehia yi nyina mu eno na ye ba ba hwe na afiensi ya hwese bitimi asua bibi afrim wo ye heaven a country mu yan ka abosam no ye fafri 2 Corinthians chapter 2 verse 4 sister age say why ye kradwa bitimi akan ka abosam na ma 2 Corinthians chapter 2 verse 4 say na mi fi akomamo ahohia ne ahometia pie mu de biso bebre na metra mu enya se de more beho na imum se de mu behunu odo kese ya mewoma mu amen amen eti ye koya nim no sanka abosem yi ebeba mu na afi abusiafo nyamre na afi omakasa ho ye hwe ne dikan no o say thanksgiving aseda Paul edase abra no tro no nguma na etosumienu akoma korontofo no gina nsem bi so na wode da ase yen kan kakre na afi yen hwe adusua bitimi asua sa afrisa na sedai mu na afi ya hwe adekudro nti a Paul na oma sa asedai 2 Corinthians chapter 1 verse 3 to 7 no sister age se wabia obetimi akan amaye Etifensem si arechichire ni oje so aseda. Ayeye nka yen Awurade Yesu Kristo Nyankopon ni naja a woye mubrohunu eja ni arechichire nyina Nyankopon a wochichire yenre yen ahohia nyina mu na yetumi afa arechichire a Nyankopon de chichire yenre no so achichire won a wowo ahohia ebere mu re na se de Kristo amane hunu bro so ba yen so no saara nso na yen arechichire nam Kristo so bro so na se otiti yen a eye arechichire ne nkwaje mamo na se ochichire yenre a eye arechichire mamo enu na edi Juma boasitomu amania ayen inso yehunu no aramu 7 na mohu anidaso ayewo no munu yedin efise yenim se de mohunu amania no bi no sa aranso na munya arechichire no bi amen ada ye show na seda ne arechichire nsem a wo kan na eho adisua tesai se wo hwe adusuane ne animu a nipa kro chro ye no wode Paul amane hunu a wo ko mu nyina begu ho enye ne nyina no nanso wode dodo no ne baaye na aha na Paul enya awrachichesem efire Awurade ho seminu mienu a ka bia niema anansem a Paul fe mu no wonu ane Jufo ota no ensuo so yesi na bo nanso wo se enam onyame adom ene onyankopon awrachichire nti no watimi agina eyemede pa se yehwe onyame adom odi adom ye ne na awrachichesem odi amaye wo no twrosemu a Paul no na kan o si owu anase de ne betimi atete ne Awurade ntem bibia ntimi ntete ne ntem ene o sa make statement bi wo Corinthians 1 Corinthians wo se onyankopon adom no do so ma me bebre for your grace is sufficient for me and inti Paul gina sansem we so eda Awurade ase se impo amane hunumu no Awurade etimcheche ne wure na o ma no anidaso through tribulations wo se enema nyinaa mu no Paul de Awurade ase wo se Paul na wura chichi semu a o kan ho asem no for those who are suffering, or say on the comfort that God provides for those who are suffering. Ye nyankopon no, wachichi ye rewo akwanuese nyinemu. Oko year 1 Thessalonians 5:18. Was say in all things, you know, ye never radiase. And say Psalms, offer Psalms, and say every Psalm be abeke bia sedawu. Enti Paul denya miase ewo awrechichi semo de amano ene ne humobro de adom no se wokwa ahokyire mu wokwa ha mu wokwa amane hunu mu a Awurade nsem no yedai echichi ne wure se yakwa de suenu me behu de ntia bebre na Paul o kan wansem sa was say what is Paul's expressing thanks for in 2 Corinthians was say he was
under the sentence of death. Additional ntimi nkyerɛ sentence kura no wase. Say ye be kuno, say the bed ne happen. And he was saying he was under the sentence of what? Death. Nanso wenum nyina no Paul wane dey wan paba. Obompa ye ne nkrofo so bompa ye ma no. Enti adesua no pese o kyerɛ ye se ade nyina mu ye fa seda ma Awurade. Eto de bia na ye wra ho. Na ye ka se Awurade na wo he. Man ti se Paul ka se Awurade na wo he da. Emre Awurade frɛ no ma na ba ye no. Won de na de nyina ne se de sitie bia no obepagya Yesu Kristo din. Yeah. Anyansem no ano obeka na wo ka ko ni nyina so na onyame so ye dey hye ne den na o si afi so Paul so sa hye asafo ne den obi o wa ho kire mu sei na wo otete no ha wo se nam de onyame ada na di a kire ne nti no ono so be hye asafo ne den e se koronta asafo ya asafo ne mu odin pa ensemu efiri mu ba ene ya asafo kura bia ni ho a migiri se bia asafo no be firi mu aba nanso Paul wampaba enti wodi aseda ayi ni kampia wana memfa seda mananka ho unyame na meyi waye dada nyina meda wase ye nyum bebre to na so dem nyum bie no ebeto a ensa seda sem bi memu efise de onyame agama ye no edoso na de ba ko kan se o say apart from your salvation e da nyame ase no suffering mu kura so ye ne dey ye na Awurade ase. Yeah, how near many whom we know, ye never radiase. The passage rat and the thanksgiving, I said that the addition said the bay a between I didn't see rather so, say rather than a shay ending, a rather than a comfort to ye, one of my retiture, not doing a humo bruntini, the yetias, dear call how near money whom more, me and Papa. That's most of the money who need tribulation and Apollo come na yasafunumu. Most ne yasafunu enti sam amani huna na wo mu komuni nyina no no de asede menya me fi se wo hyase no onyame ka kire no Korinto say my grace is sufficient for you. Yes, yitimeti onyame adom na sesa. Yes, yebetimi agina enso bi ebetu ye wasafunu mu bia no yebegina. Okay, medase da wa ya de Nyankopon enhira. Medase oda nyame nhira pa. Em se bebia da de si ye no na mede ebi to aso say so wohwe Paul a se ne okan no ba bia okiro ne letters ni free ye nyina no na owo in state of agony. Okay, human in oba nipa famu a okiro the book of Philippians no na owo prison okiro Korinto fo ngume no na oni ba bia ye anigye but wohwe na de mu Philippians no Philippians 4:4 say rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. But when you were ready, mu abribiara, bra no the prison. Yeah. Now the antidote to and as yentimi na nyame ase ewe ya hunchire mu no. Yeah. Ejina ade ba akope. The Paul no aka e Timothy o say me the price no me the price na si manim. Na ade Nyankopon asiesie e de amawe no. Say me the compare me suffering no a. Say me the ye aseda. Sir. Nti yenu ale se champion nwumbi o say nka wo bie wani ama wo hunu daachi emu nsem a. Nka ne yabo nyame sobuo aduro bia no. Ebejai na ya aseda nko a. It is sometimes when we face the challenges in life na obonsama ma ye wura fi the you know picture no ana Nyankopon no na obi ka asem bi e woni preach ma me fa ntwa to ne nti a utimi da nyame ase no and he said there was a preacher him said nra na yetie da Jason okay bi say ukọ museum a won say sculpture kese ne si ho e bi kura na 9 foot tall yeah say uko gina ase by 6 inches a unhu picture ne kese ba bia ugina na ne nsa na obehu na ana ne bo ne kokko ana se ne 9 na ugina ho a obehu se ubetimi ahu sculpture ni ya gisa u step back some inches ebe mo ahu ni nyina ne fe edu bia ya ha no ba ebisi ya nim pim yetimi nko ya chi hu the bigger picture se ne nyame pese oyema yen intinia asedai nyina ne se Paul didn't write asedano wo mra no wodi ni 50th birthday and the 40th birthday na nye wedding ase na o kan aseda na o kan aseda from a place of pain but essence wonim surprise bi won anim na Nyankopon betimi age no se wanye no wo honam we mu mpo a ne ye kan last week adisua no mu no so obeba be nyane yen ama yen price bi a yentimi nto nti o de aseda ma nyame se
ɔwɔ da kyɛfa no koraa mpo sɛ ɔhunu amane wɔ nyame asɛm mu. Meda ase ɛda hanse wonso de kakra ɛde atoa so yɛnto aso ne hwɛ de to so amie no simplicity and sincerity kronkron yɛ ne ahoteɛ sene ɔde ma yɛ no yɛnhwɛ Paul nsensem bi ɛba na wɔ sɛ Paul ɛkasa kakra ɛka ɔno nso no ho asɛm ɛkakra ɛma Korintofoɔ no hu ɔno nso ne ɛwɔyɛ enti yɛbɛkenkan sɛm bɛ miɛnsa ɛwɔ hase ɛwɔ Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienum na afei yɛahwɛ sɛnea Paul ne no koredie sɛnea ɔda n'adi ɛde kyerɛ Korintofoɔ no 2 Corinthians chapter 1 verse 12 to 14 no yɛnhwɛ na afei wura yɛahwɛ 2:17 no nso na afei yɛahwɛ 4 and 2 no. First one here, first chapter 1, 12 to 14. 12 to 14. Na ya ho ani se ya hunim di ya na dansie se ya nam Nyankopɔn konkon ya ne na hotie mu na enye honam mu nyansa mu na imom Nyankopɔn adom mu na ya nam bo ya bra ewiase ne titiri no mu no ne titru mu na ya twere bi na ya ntwe bibiara mra mu gidie mu betimi akenkan na moati ase na mani da so se mo beti ase awie se de mu nso mo ate yen ase fanefa se ye mu ahohoho a se de mu nso mo ye yen de ye na Awurade Yesu da no ba twom de 14 na fe 2 Corinthians chapter 2 verse 17 also 17 say na yenti se enipa bebre a ɔwenam ton Nyankopɔn asɛm no na imom sɛ wɔn a woyi wɔn yam kasa Nyankopɔn mu na yɛ kasa Kristo mu Nyankopɔn anim. Amen. Now for last one, 2 Corinthians 1 chapter 4 verse 2 no. Verse 2 na imom yapo aniwodie a ehunta no na yanante anifre mu anase yɛmfra Nyankopɔn asɛm no mu na imom yɛde nokora no na imom yɛda nokora no adi de yi yɛn ho kyerɛ nipa nyinaa Nyankopɔn anim. Amen. Yo brokache yɛn show na Paul asɛ ɔka ɔno ankasa ne kronkron yɛ ɛne ne nokoredie ɛdie ne isi wɔ ha sei yo minia medase so mama kwanya bechia atiefo so sede oka no da edikan a menemo eya adesua yeni na say anti I guess medase I can cancel my kama no I think say it's proper say be history kakra behind the na Paul eka no Corinth honum na yenim say Paul enye ono nkoa ne ochechire ni awo na all rivals were and some of these rivals no now mo kan sem bebre efa no MC adi kan esua bi atwam you know yehwe 2 Corinthians 10:10 hono ma okamoka bi kan say ono kra onim kasa the letters are ochro kra say mo du nti omo criticize no in different ways nti osi afa ekoya kwakosi say omo kan say Paul kra no onye trustworthy you know be ebetimi de ho ato no so ekekan kra say oye manipulative say oda nipa ene niema bebre nti ehwa kenkan asem na me no meka say eye de na Paul ochro to reaffirm on one kasa the true position. That's right. Edi chire mu chire say aha niema a ekoso o makan nyina no bia ni ho a ewom enti yedi kan ehwe de anti age kenkan ma ye no a no was 2 Corinthians 1:12 to 14 na ehɔ no ena oka bibi about sincerity so eye no credie na yeko anim no bonus afa be change abaye integrity ni nyina no so ye no credie ya na said anti ageke kan man no Paul ka ni pain say he conducted himself with sincerity and integrity, not with hidden motives. That's right. Until kind of pain say me juma mi di no me nanti on kware mu
menante o pintim mahunim di madanse nyese menam kwamboni bi so ene ye. And that is something that Paul asserts. That's right. And he makes that very, very clear. Afei o can say he relied on God's grace. Osi nyankopon adom. Enti what they to me no manyame. Said ye me ye no memfa mahonimu, memfa madwene na me de ye. Me di nyankopon adom ene de ye. Afei o can say his ministry and relationships were marked by honesty and godly conduct. That's right. So I say no kre any onyankopon esompa ene da ne small som ye nadi. And also so oka ewo sa the anti agekenkan man no. Afei okedu ba bi okai Korintofo no. Because yan kind of say the critics are meka o masem yi eye ne rivals. That's right. And o maka sa ansem no. Na me say e call anymore and then linking it to asida and linking it to how I would deal with these criticisms, no. And then I was see near my be free. In Tinka Paul could have gone straight and attack the rivals. Yes. Now between him and the rivals. But nipa odo omono or jene omono ankasa omo yedie mu no. Or yes, I would rather address them. That's right. Afei, the other verses I can kind, you know, verse 13. So it talks about simplicity. So also the answer I can also na yen twerɛ bibia emremo gidie mo betumi akenkan na moatiase. So and also so me bra me call this me sua bebre free mo. Simplicity is very important and ɔkyerɛ mu a ba be see say there is even emphasis on clear communication. Say when the part a dealer, make sure say communication is very clear. And yet ambiguous. In the area sorry more way you know. I'm saying it applies to us. Even so when your opportunity say bia can send be you communicate very clearly. That's right. And also nyina eboa. Afei ye kwa ye hwɛ other verses ye kan ye yes 2 Corinthians 2:17 no so and also so oka or distinguishing who between no any o mama can say me nyame asem no me mfa mentono or the same sabi apampan so David said here me yonkonom my yonko for no no David enti ono no clearly no distinguishing from the false teachings na ekoso afei yekọ ebiem so a 2 Corinthians 4:2 no so or say Paul rejected secret and shameful practices. Okay, say me no menam akwanbone so menye bibia ensie enti we nyina ya keka ni nyina no came because of the American first says he had been criticized and not he yes said there be I need to reaffirm a position. He assumed say Korintofo no nim no dada omonim so the ositi That's right. but he saw the need to go and then reaffirm sa position. Nti ne connect sa de kenkan ye no nyina no a 2 Corinthians 1:12 we know it talks about clear conscience. So after the other one also talks about not peddling with the word. That's right. The word of God. Say me nkoton sabe me fa enkodidwa. Afei or can clearly reject all shameful practices. Any other. Na enti we nyina ye kan nyina no. Where's me no a odi kan ye no. Me di wie no say simplicity and sincerity. Na em say ehwa anka ka say bibi simple dia anka bibi amfa say eda for my boko. Na enso adesua no echire ni nyina mu sa ama no besi no krade anu mu because na the root of sa word no a free Latin word. Okay. And then the root of sincerity so free another Latin word. Now hwa ni nyina no ka bom. We say eba be chire mu aba be si say no kredie a eye amapa. No kredie a eye amapa. Enti asembisa ne say de eye kan nyina no kredie and as I say every day or the same translation says simplicity and sincerity. Kwan be ne faso yi odra na Paul elma Korintofo nedi. So them can first no. Paul could have gone straight and attacked. That's right. And the rivals. Why yes sir if he said what jeni omo ho. Enti no or yes or be prove it that his ministry is driven by God. By God's grace. Na me no so etimi abo aka
Korintofoɔ no ho atimi ama ɔmo so ayɛ ɔmo honhom adwuma nti no ɔdwene ɔmo mom yɛ die ho dan sɛ ɔno ani ego anka obi bɛka sɛ da bia me yese da bi but ɔyɛ sɛ I will write to them nti no ɔde ba ne tro no sɛ me de kɔmɔ ɔmo na ma kyerɛ sɛ deɛ ɔma kan ni nyinaa no this is me many Paul said they munni me data no nti na deɛ meka no me nua yo me da se pa sɛ wa ya de wa bra kwache wa ya de sɛ ne wasi a kyerɛkyerɛ mu dem sɛ ato aso mu pa onyankopɔn enhyira mo ma ye nto aso there's a change of plan ewa ha say changing plans for love ɔdɔn hyehyɛ a ɛresakra say o change plans bi kakra wa ha ɛfa ne dwumadie wo yɛnhwɛ sɛ ne esitie we de yɛnhwɛ the original travel plan say ne esitie ne sɛ ne si sakra 1 Corinthians chapter 16 5-7 no yɛnhwɛ asama ɛwɔ hɔ no mo 1 Corinthians. Yeah, 1 Corinthians no. Yenko yechi na yenkohwe 16:5-7. Na metwamu Macedonia meba mo nkyɛn efisɛ Macedonia na mekofa na ebia metena mo nkyɛn anase medi awobre nso mo nkyɛn na baabiara a mekro no moagya me kwan na mempɛsɛ metwamu nko ara na mehumu na mani daso sɛ Awurade ma ho kwan a medi mo nkyɛn na kakra pacho me kosi sɛ 7 and pacho amen. Amen. Great. Now, Sister Age, it's saying, sending not the travel plans, no, STN, sending not OC church, I say, or express, say, on person will be to my baba, keke, but to person or best spend some time, kakra, and so on, mention, not and want them to say. Pacho me dancing, and send you can kind. Now, yeah, sometimes or GG, and to work a carry comma and here for I am with Jerusalem. To I just say, or come Macedonia, and I can kind of go into no better home, no course, and Uncle better now cram in that time, no crampo. That was his original plan. But I know I am, so if you say, now I feel dear Timothy de and Cabrini say, and go for a more comment to no, as somebody come on mono. I yam mo yama a rehudian in Yama baby. Now, but no, as I say, also Casati say, Jack. No Casati say, other a church for because a Jack and not a yawa or Yamaneba. Or bad itself for no coy and nip up and Debbie no Jina or your wolf one, as all shark, and as all your pen now experience. I won't say, okay, you'll be numb so and your papa sometimes so timid the yaw casa. And someone they come on a yomuya into a mujin said Debbie on no ye tina, why yes I did inti. And your dome na no one casa no pese or imposing who so. Now Paul kasa chom se debi anya sa na tie na odo me woma munti na me kasa nia e wo mani bewudi enso so mani bewudi akọ adwensa kyerem enti na kasa instead say obekọ no na omura aho ni de ne de me onyankọ enti obesima mu na odi kata na wa kyerɛkyerɛ de enti a wamba bana sometimes you see sometimes kofufa good intention ma twist no enre bebre timi to abrabom be ye busiam asafo mu baabi bia wo adwen papa fo bi hu ba wan ti ase ni awo ye ni tina kasa asem si se no ka me wan se mo no me nim se no ta me sa na be ye manso kakra enti na sometimes hu ni ba ne face to face a wan hwa ni ndi bebom enti pon pese basa bebe to se de bia ne me na nko mesima mom na me de kata na ma church on se anya time na me ta omo na emo me pese na enya adwensakra ntania Yesu Kristo Nyankopon odo ya ma Yesu Kristo be wudije na odi tutu Nyankopon do a enu ntia ma Yesu Kristo be wudije ni sane ono Paul o ti do mo te se emma enti eya sometimes ye bibi na to obi ye bibi na won ti ase pe mu hunansa ment na echi na nkeka bi na susu dwangum na ne eni ho meye ho ema basa ma to ena je se obekọ na ntokwa beba de any or the letter me conti sometimes e bia we dibim and so say we standing we right na ndi basa be bad there that is about question o say e bi o haya amene o ha ni kakra na say ye to ya because oh na sa na tie na minim we dey facha me but say e mo aye boko ma ba to enti ha ne amansia ne say obi ye bibi na onti ase abisem say won so mpo na we dibim pa to boase na boase to mra na fa kwan papa so etwetwem na fa
abotoye mu mra a ebeti ma gye nkwa mom sense ebesa e obi adwene mo nyame asem ho medase amen medase amen and said to the bia ya na confrontation face to face ya na hadwen pa e to the bia see suspended sadie no ma peace e rainy masumdue ba okay ansa na bia ye de asem no atu great medase yento aso medase sister again mo boy yi nyina no aten say ye hu adusua no so pa se ne Paul church ensem enumu ma Koronto for na fe de nsensem bebre down it seems say wabeshia Titus ewo Macedonia na wode report nso e de breno ye be hwe reaction no se ne esikoye yen kan bibi o 2 Corinthians chapter 7 verse 5 to 13 yen hwe se ne after results no Paul ne reaction na mema the Hansen bramu e wo hase hwe 2 Corinthians chapter 7 no 5 to 13 no en hwe se na ye ba Macedonia no nso na ye ba Macedonia no nso ye honam anya ohome bi na mmom ye ho hia yen afa nyina ye ho a okon ye mu a ehu nanso onyankopon a ochiche ahombrasefo ere no de Tito ba a oba ye no chiche yenre na enye ne ba no nko a na mmom arechiche nso a onyaaye mo ho ebra oka ye mo anigina mo nkomodi me ho modern a mo boy a ema mani agi bebre no kosi sen 13 o de first 11 no okay ose na se me de me nhuma no me ho mo re mpo a Mr. de me kan akuapem twi ose minu me ho na se minu me ho nso a na me hu se nhuma no se eye don hwere pe po a ho mo re afa manage enye se mo re ho ye nti na mmom mo re ho call adwensakra mu if you say mo re ho onyankopon kwan so na yen nti mo ahwere bibia emu na onyankopon kwan so areho eye adwensakra a de kɔ nkwagye mu a wonu won ho ewo ho na wiase areho de ema owu amen me da se pass what kind sa amaye wa ya de pa abomode me da se abomode great yeah to say the hands yen show wa be shia Titus ewo Macedonia wanya some ibi afri nchen yen twa ne reaction no die ne esua no ha me da adofo nso nyina se mo mutie ne mpanifo American akasa say ye build this topic you know mo ma ye remfi say topic na nkasa say love driven ministry yeah nyamesem ka eye odo na ekenyan no na ne Paul ye nyina no eye from the depth of love odo amapa na ehye no Kristo hu do ehye no na mane it is a when sister age edi wie no a niema Paul etimi ehunu baabi a esese wokro eni baabi eso wotwesan ni nyina the spirit of discernment ehunu mu honhom yedi hunu baabi a yenkasa eni baabi a yenkan ya no ntum yedi baabi a okomebusem a osinyi ano se wanyi ema abato yedi baabi a osi emua ogimifo ewo ni gimie ho sa no kan no nti we se bibia ni na wamfa anwa ne ho ana wantwe wanko baabi owo edu obi so bua ogimifo ewo ni gimie ho na wanye na adwen se wonyansa enti those two no can see ani a ekese ye wo baabi a ye bu ogimifo ana ne all tata wo ene ye wo baabi a ye mua no if we say ehia nyansa na mama step back a little bit na amanfo adwen say
ene mire mu nse ne na wo kafa Paul ho no ene no na ye ka ye nuanom enkramofo omu nyina ka se Kristo som se ye nyina ye Paul nyesa ye nuanom bi a omu nte Paul akero na se no they cite Paul say ono na de difficult theologies bi ba ya ama Kristo som mu achiche bebre enti Peter kura mreso no Peter se ye nua twanyin Paul senia ne kiro ne nasem no tie no wona won nyiniye e wo kiro num ana honhom num no wototo Paul nsem no ema wa ankasa won seye if you don't Paul so say ne me kiro ma no man kiro bibia mo kan mo ntia ase it is a one te Paul asem na se a na enya na kiro no a na ye wa if you say you need the Holy Spirit to understand that's right na Mr. Paul back akra ansa makọ the reaction no no in those times no eya na man for doing say Paul choose the easier option because no munim say yenim say akwantuo from Ephesus eba Corinth no emuwa ebikura with some days obefa unya sika na atumi fa ship ana car tibi ubenante a ebikura some 2 weeks now nam kwan so pray ne normal enti no eya no muhu ni sa da bi na easy say ubetu kwan sa time no dan say ubetwero ne Paul twero ye no if you say na Instagram ni ho na text message ni ho na smartphone ni ho na computer ni ho sa abra no na ye ni email e wo ho na sa wo betwera e nwuma moboye it is near ya print a wo hwe wo fa Bible you now hear the 2 Corinthians ne ye twero ye say Paul ne twero ye no a ontimi mfa 1 day and 2 days in cross hard way by ink and feather that's right ink ni tumi sa na fe na wokọ pebidi agum na sa wo twere mbo nwoma no na sa wo ye mistake a ye ntwam because nwoma no sa ne etie no eye row yes it is say wo say ni nyina na wokọ ye den wokọ hwase foforo na wawie no na wa spread ni nyina agu awie mu ama na wo ansa watimi abobọ ade ama obi a wo trust no to write something like 1st and 2nd Corinthians it was more difficult than going there in person. That's right. Again, on the Nathan say easy to sit by computer nintino obi pe we didi watemu a ana ope wa ka asem a kire wo a yesi ni pe nim to say kotu amansa enti won say yadwuma ye obi tumi twiro or the AI no wa kana asem a didi watemu only no face to face meeting a ontimi nkasa but at that time na the opposite enu ni ye share face to face a itimi kan ye beka bi a kire na ese yete ase enso say obi kan wo nwoma ate ase no enti se ne wa wugina ho it is enka the best option pa enka Paul be choose say meko na se me kan asem no na mo ante ase kura me ama ye den ma kire kirim but why did he choose the rather difficult option than taking the easier option say me amekwa ko kire kirim eye wodo no ntira na wo twen Titus ma ne baaye no Titus all be nyina na po adwen ne say ne Timothy kan no na wo de beto so say ngrofo no da so twen wo afei de Titus baaye o say onuapani good news nyame ayo o letter na wo twero ye in the 1st Corinthians na eye hash akofa asem na ba no asafo no asan atena se biem asan akomu biem anunu wo mo ho ahunu say na nokore na wo ka na nye wo na ye nyame ho kronkron and you say the church has gone in one accord asafo ni nyina kan bom on say eba first no it looked as if said the division aba and so esan say ne amenu akwache edi kan mfitiase ne say Paul was able to stand say mo ma me support seminar me be gware me ho wo badwom with all sincerity say ne me kan ye nyina ne o se me boa no o meya no na menhwe because onim say no ye sincere with the Holy Spirit nti otumi gina e kan ne ho asem eni nti o say ni esanse na Paul kire no wonokremu odomu in simplicity and sincerity nti ekokokokokoko no eden so for sesaye ne ba asafo no na results no ne sen so we 1st Corinthians edi kan sua ho ade no a ye kai say lesson 2 or 3 no odi kan ka kire wo mu say akwa bi wasafo no mu a wo ne papa eyire anane step mother akotena munyi ni frasafo no muti wona musane hwahwa munyi no it was do harsh no or say ebaaye no asafo na tie na enso tie omutie ye no you can see from spirit of prophecy say akwa no upon say na ye harsh na omuka na yi nyina no in the end osakra na gwen ti o se ne me ka kire mu na den mamu a na me fa ne say o se ofre no a letter of
a harsh letter me twerɛ brɛ mo no me da nyame ase sɛ moji tumu na mo amfa ne se me de abufuo na atwero na mo fa ne se wodo na me de atwero na in the end no the church discipline ho asem ma me touch ne ho kakra o say esa ne se na eye eja nanti kro ni mia den se wo de nsohie to so a eya ba ugya nso a etu atwa wonan no nti Paul de nimbia ekata na ni de dukubo ne yam emia kuro no ewo nyame din mu wo odomu na in the end no ekuro no wuyi wo ewu ye ne say ama obi antena wa nka say ye nyina na yaye bone na media wan na etubo mo no okan no omudi ya adwuma akoa no yeyi ni nipadua ti nchen de na so ne honhom de yesen ye je no ti in the end no ono ahu ne mfom so a waye no division na wa so no mu no efiri ho again osama ye hunu say ye tibibia se wo Paul yi ho a forgiveness. Paul forgave the church when your mother ye ni nyina and a church no so forgave Paul omudi che Paul e won your ante na se a akiri wo mote na se no o se yen so mo me mfa ncheche iche ye ho church leader bi wo ho a e bi asem bi obeka ye discipline bi a church board bi di ba ye ade bi obi ye no o se yitimi de cheche ye ho a ena ema ne Paul kan ye ti se ne o si Corinth no ebamu na ye mu bebre yam timi mfa nche ye problem ni nyina no nti moma ye mfa ncheche ye ho na ye nya the results no ye. Amen. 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 Me da say afi yen hwe ne dia wie na afi yen fan sorry yen addition so we say triumph in Christ and as a receive Christo emu yen hwe se ne resource no ba yo si atatos na afi na ni je na afi ne reaction Macedonia yen hwe ne ho from there no and see 2 Corinthians chapter 2 verse 12 and 13 no we are but so okay from 12 to 15 from 12 to 15 yeah they see wo na so me ba tro abeka Kristo asempa na obue epono maame Awurade mu no menya honhom mu ahomeka efise ma hunu me fise me hunu me nua tito enti me kra won me firi ho me ko Macedonia na asidanka onyankopon a oma yedi Kristo mu enkunim da na wonam yensu yi ne nimdie ho hwa adi ma nyina efise ye Kristo aduhwa ma onyankopon wona woje won nkwa ne won a woyira mu ye owuo hwa a edekọ owuo mu ma ebinum na ye nkwa hwa a edekọ nkwa mu ma ebinum so na mpacho me diko sise 15 I mean, I do 16. Sorry. Okay, yeah. Great. Eda, yen show has so triumph in Christ. I receive a Christo mo. Ye sia den wa ha. The Paul de emma ye wie this edition we nyina na say. Ese ye hwe yi wo bibia mu. Na ye de bibia ma Awurade. Fi so wona nkuni de ne dia. Ya ka se Paul through the Holy Spirit and as one nim die mu no want to tumrika anko oha ne amane mu wo trase kusi se Titus ebeto no a ode nkranse mu a de baaye na hona Paul me de pass wo se wo de ayeye ni aseda nyina ma hwan ma Kristo fi so tumrika ko ya ke bia report anka Titus de baaye nke ma de sa ke be different thing altogether. Edi Paul say de eksikotwa ye nyina se wo mo a ton nyame asem na wo mo ka me ho nsem bone na mentutumrika na wo mo anko confront wo no ya anye ye ni nyina no hwan wo de aseda be ma no wo de aseda be ma Awurade eninti Paul say wo free Trials ko Macedonia o twa Titus anu wo ma no o hia Timothy woni ne kasai woni ne di nkomo Timothy so de amane bebo no wo se hwe krofo no ko ho no mo a enye o ejadem o twen na wo twen no so wantena ho kwa o kanyansem so wo ho e ma nipa no so de etiase na mre ba mu no se mentena ha mesa ko Macedonia so na makoka se no bi wo ho e ho no Titus ba ya wodin nkranhye semu a dese de Hansen kan ye no de betu nanim se wo leta wo twro ko ye no
asakra nema bebre enti Bible tests what them ma yen the power say na ehwa ema wo mo a wo mo so yedai we are a fragrance so wo the perfume spray ho a wo say wo kwa na nkrofo obi kwati mbebusa say ehi na to no na ne die de say enti Paul ntubu ase onya ye ne ade nyina no wo say ebeye fragrance bi wo Corinth ho no mo a afi nipa ni nyina Omo be Awurade nche na so omo be Awurade nche dia ene was say Paul was overjoyed when he finally met Titus and kakane woko yanka onani beje enka reho esu ena nko de beba nanso nam Paul nkrasmo de ba eni ntino Titus nkrasmo de ba enti ne je was say Paul reaffirms sincerity as an apostle of Christ. Ne nukredi no wo de gira ho ma se Kristo Yesu na amana ye dey amna ye nukredi fo enye madwene me kire madwene menim sei na me susu say o say according to this passage what distinguishes a faithful servant of Christ from a false minister is that while the latter peddles the gospel for self-interest, the former preaches the word of God. All right. Ayasemu amekaye emede. Die ubi peddler or toniema o. Enti onyame asem ne se bia wo kan free keke wo ton se de beya enkrofo oh wo de na de ne ye ma ne niema ne ye che ne niema ne open ni monyam ne niema na enso Paul de was I did not come here to peddle the message. Yeah. Me cannot true me conviction. That's right. In sincerity. Emuna medeka. Na hwan esem dia yiye ni asedana no. Eye wurade nyame a we dey o kan me ho Kristo Yesu mu enam nam a enkunimdie ni ye dey. Ebe enti Paul he was finishing on a very sound footing say onyame asem no edi nkunim enyeme onyame na ye ni dem nti amen amen am say ye bre nti ye sua no ebe eson hase abusiafo adusua ye de abre wo no ne etoso enkron love driven ministry sum adwumadie a odona ekanya no ye hu kwan a Paul fa so na in spite of say wako ahuyahia bebre mu no ende me ne wo a anka ebe yi ho anu bebre but na esi nyina no wampa ba odo ano wo ma ansafo anu atete nti no sira ofani difficult means crumple an edin chokrata edikomo ne ye de WhatsApp yo email yo nema bebre ba de ne de ye ye de ne de send ya koma nkrofo na opese otukwan within twinkling of an eye no otukwan omo de ne ntesa but enum adwumadin odo ye nti na amandem no krompo yeti wo say a Christopher Gina ye be sorry so na next week no ye de toso eduno so e de apre wo say authentic Christian ministry Christo sum dwumadie a etiapo ti next week ye na no so ye mfa embro si utrase na mema brakachi enhira so emai yo ye mompae therefore my yada wase ene dua yi wakan ho ye de wasem emunchechiremu abre umma ejade ye kan ya anye yi ne so setretene na wa ama hon kronkron no emma yen ntiase soronko ye ne yetiefo nyina na wei atimi asiesie yen ama umaye no na bra wonya maye so yatumi so ne afoforo so akoso adi nkomo kan ye ho ne hyira yen yeda wase se watie yen wagye nkopa Yesu de munti amen amen